Menkia Komamo, Medende brother Eli Soriano, my free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mo mekayen ho awase mabako empire bomu da biara awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina abro ye fa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakọ akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakọ atie amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne da nyinaa efa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu ye mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akwaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mo pɛhwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase beree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Isinilang si Maria sa bansang India. Yawo Maria wo India. Nanso wanyiniya wo agyanka fie. Na hɔnom ne yɛka kyerɛ no sɛ ne wɔfa ne de ne baa hɔ. Nanso mfie bebree twaa mu no
me wɔfa no ansane amagye no. Na agyanka bia hɔ no no, ɔno deɛ wantenka biara mpo sɛ ɔde ɛfɛ ne sɛ abusua. Ɛnoma mu yɛ dene. Sɛ mekaeɛ no, agyanka bia hɔ no noma mu adene, noma nyɛ. Sɛ yɛ ntaade hyɛ mu, noma wɔde bɛyɛ yɛ n'adɔyɛ. Ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛsei yɛsɛe. Na ntaade no kɔ mɛtoto agu fam, na moato agu so akɔ sesa. Na ɛnyɛ mmerɛ saa ma me. Na wɔno nso nneɛma ankɔ ne yie amma no. Ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye wɔn ano nkwa afiri ne nsam. To be able to do things. Yeah, I need just happiness. Just struggle should stop. Sa tulong ng isang kaibigan, nakarating si Maria Na nyɔnko bi aboa Maria ma ne kɔduru Australia. Mfie mmienu ni. Maria atena hɔnom bɛpem nnɛ, na ne honhom abotɔ. It's very difficult. I sometimes feel I'm doing it all wrong. And I don't know. I hope someone says it's right. And I know at the end of all this. Na menim sɛ saa nnoma yi nyinaa ɛso bɛba mfasoɔ. Na Maria kɔma so adeɛ no sɛ obɛnya wɔ bi a wɔbɛboa wɔn wɔ tebea nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnom bɛtumi ahunu kwan bɛfa so watu wɔ nanamo. Na Members Church of God International ɛyɛ wɔn abisadeɛ ma wɔn. Someone giving this, thank you guys. Really appreciate it. It's been long waiting. And Na menim sɛ yɛn yɛ kwan tentene. Nnoma mu ayɛ dene. Na fa so hwɛ bebree mentumi mpo nwene ammoro so. Na wɔn pa ahotɔ ama nipa wɔfiri mmeammea ahodoɔ. Nkanka berɛ a wɔn ɛte asu mu. Papa obi ɔde ne bɛba han mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi atoa so ɛwɔ abrabɔ mu ne anidasoɔ mu. Wɔn a wɔka ne yɛn nhwere nipa anim. Na sɛ wɔhunu mu ne yɛ ɔyɛ pa no a wahyɛ wɔnyam mo agya ɔwɔ soro no animuonyam. Aseda nka Onyankopɔn wɔ ne daa ho mmɔborɔ a ɛdɔɔso wɔ n'abɔdeɛ nyinaa so. Aseda pepem nka Onyankopɔn. Ang mga members po na The Members Church of God International asafo return sa afrobi biara ba ye nasubo nkyerɛkyerɛ ase anase ye ba besia ye ne Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm. Menyanko nipa yerum nyinaa se kyerɛ ne sɛn. Ye ba besia Kristo mmerɛ nsɛm. Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ma ye mmerɛ a ye wɔ mu yi. Entutuso dudutu ya ka ho bia na homedadie kronkron wɔgye mu ntoboa ana wɔbɔ mu afɔde ye ka ho bia na homedadie eso ka ho bia na ɛyɛ Kristo mmerɛ nsɛm sɛ ɛyɛ atwuwade sɛ wɔbɛrepere konam monko ɛnam afoforo ekeka ho ana yɛnam wɔdɔ a wɔyɛ na koma mu so retɔ nsa afrɛ mu ɛne da so ne sɛ mɔbɛka yɛ ho sɛ wɔwɔ akoma so ade bi sɛ wobɛsua mmerɛ nsɛm yi a yɛn Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm kronkron na yɛn bɛpa so September bosome da ɛtɔ so 2021 ɛbɛhyɛ aseɛ anwummere no nso wɔ Philippi ama no mmerɛ mu na Ghana ha yi deɛ ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa nondu baako menkyea ɛkɔma mu nyinaa.
Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Minsan pa, tayo po ay magsipaghanda. Anuanom Awurade Nyankopɔn mu asomdwie nka yɛn nyinaa. Na mama yɛn nyinaa yɛnsiesie yɛakoma, deɛ na ɛyɛ ahohoɔ, ansa na yɛahyɛ aseɛ asua Nyankopɔn asɛm. Na mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ ansa na yɛahyɛ yɛde sua no ase. Na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔnom mmoa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asua ne nsɛm ate ase. Nti mesrɛ mo, mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon, naming Diyos, Ama naming sumasama nga langit, Awurade yɛn Nyankopɔn, pangalan po ng iyong yɛn Agya a wɔwɔ soro, salamat po sa araw na a wɔwɔ dɔba korɔ no din mu. sa buhay at lakas. Agya, Paloob mo po yɛda sa wo ase. mabuti Sɛ ne dɛ wama yɛn nkwa ne ahoɔdene, muli po kaming makapakinig wama yɛn akwanya ng pa, salita sa sɛ iyong banal na yɛmfa ntie wo nsɛm salamat po sa a ɛfiri wo twerɛ nsɛm kronkron mu. ay nagkaroon Yɛda wo kami ase. ng pag-asa Sɛ yɛmmara yɛwɔ mu yi, na mapakinggan ang iyong mga yɛn nsa tumi aka anidasoɔ isinisigaw na yɛakwanya sɛ ɛbɛtie wo nokorɛ. Salamat po na Ah, sa aming kanikanyang yɛpae mu ka no mmeammea ahodoɔ. Basan mo po sana Yɛda wo ase ang bawat sɛ yɛn wo nkyerɛkyerɛ kronkron yi nso sana ebi makapasok sa aming mga puso. abɛka yɛn nsa. Maunawaan po Hyerɛ obi biara a obɛtie wo nsɛm, ma wo nsɛm ntena yɛn akoma mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛte wo pɛ ase. magpahinga sa sanlibutan ito, Ama, Ansa koraa na aming mga kapwa yɛakɔ yɛn homegye mu wɔ wiase a yɛte mu yi. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn yɔnko nnipa hunu wo nokorɛ, paglilingkod sa iyo. May banta na watumi aka yɛn ho, ng mga tao na yɛn nyinaa yɛasom wo. bunga ng pandemyang Ahunahuna kɛseɛ na ɛwɔ nnipa bebree no abrabɔ mu wɔ yɛn mmerɛ mu. Esiane yadeɛ nti, yɛde ahohiahia ne ahokyerɛ bebree aba nnipa so. Yɛsrɛ wo hunu yɛ awo ntoatoasoɔ yi mu bɔ. Yɛsrɛ wo sɛ frɛ nnipa a wɔrehwehwɛ wo nokorɛ, Sama-sama po kami sa isang matuwid na paraan ma ng paglilingkod sa iyo. wɔn mo ntena wo nokorɛ mu, na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu asom wo kwan pa so. Yɛsrɛ wo, yɛn Awurade, fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Fa yɛn bɔne bebree a yɛyɛ no abrabɔ mu atia wo no kyɛ yɛn. Wo ho mmɔborɔ dɔɔso ma yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛtoa so asom wo. Agya, yɛda wo ase. Wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu ɛne adɔfoɔ, yɛda wo ase pii wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Senhor, ensina a cara
Biblia ang sasagot. Itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ating Bisa Brother Eli Soriano. Twerɛ Kronkron bɛyɛ ano. Mama nyinaa kɔ aba Tete Atempɔn wiase nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ase. Na Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo mu asomdwoe nka Bible Exposition. Una ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon na nagbigay sa atin ng isa pang mabuting pagkakataon upang tayo ay muling magkasama-sama sa pagtunghay sa mga katwiran at mga salita ng Diyos na ibinabahagi sa atin ng kapatid na Eli Soriano upang maging gabay ng ating mga paniniwala, pananampalataya, at maging kasagot na amayin yan honhom mo hwehwɛmu amane a yɛwo ne yɛn nkwagyeɛ wɔ biribi yo ɛbɛnya no yie ɛnɛ da yi yɛne yɛhoho bɛbisa Brother Eli Soriano wɔ ne nsɛmmisa nti wɔma yɛntoa so prɛko abisa nkurɔfoɔ ɛretie dwumadie wɔ yɛn nkɔmmɔdie afidie so na dwumadie ɛredi yɛhim wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ yɛn nkɔmmɔdie afidie so na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhyɛ aseɛ prɛko pɛ no yɛma mo deɛ dwumadie yi si ne nan so ɛnyɛ obi foforɔ biara sɛ Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye akɔmmɔ yɛma yɛn nuanom ne yɛhoho a wɔ Philippi amam hɔ nom nyinaa akye yɛnkye akɔmmɔ wɔ bibiara a wɔretie dwumadie yi wɔ nkɔmmɔdie afidie so satellite so anaasɛ ewiase ama nyinaa so ɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ yɛnhwehwɛmu a yɛyɛ no Onyankopɔn ne nsɛm mu ɛnɛ da yi no ɛde mfasoɔ bɛbrɛ yɛn akra ne saa nti wɔma yɛnhyɛ aseɛ Brother Eli ahohoɔ wɔ ahoma no so firi Ghana Africa Brother Fred Cabanela ne Brother Pablo Ange monhyɛ aseɛ ma yɛn na Brother Eli ne Brother Daniel ɔpɛni Abel ɛwɔ ne nsɛmmisa ɔpɛ sɛ wɔbisa ɛda Onyankopɔn ase sɛ mama me akwanya pa na woboa yɛ ma yɛtumi kan Twerɛ Kronkron no na sɛ akenkan ba a ɛma yɛ nteaseɛ ɛma yɛtumi te Nyankopɔn ne nsɛm ase nnipa bebree nnipa dodoɔ no a na wɔn ɛnte Nyankopɔn ne nsɛm ase na yɛn ɛyɛ nteaseɛ mpɛmpɛnsoɔ a wɔnnim ntiri anaa na masɛmmisa ne sɛ sonsoneɛ bɛn na ɛda nyansa ne nimdeɛ ntam na saa nnoma mmienu yi ɛmu deɛ ɛwɔ he na wɔse yɛsrɛ firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn na yɛatumi anya nteaseɛ mapa ɛhunu ne nsɛm mu yɛda wase sɛ wɔde wo ho ahyɛ yɛ Twerɛ Kronkron Adesua mu nnɛ da yi Brother Abel deɛ ɛdi kan no awɔ se yɛtumi hunu nsonsonoeɛ a ɛda nneɛma mmienu ntam na sɛ yɛkasa fa nimdeɛ ne nyansa ho a awɔ se yɛhunu nsonsonoeɛ ɛda ntam nimdeɛ ne nyansa bɛn ewiase nimdeɛ ne ewiase nyansa na nyansa ɛfa wɔ Nyankopɔn ho anaa ewiase deɛ yɛnom yɛ nneɛma ahodoɔ mmienu Nyankopɔn ho nimdeɛ ɛna ewiase nimdeɛ yɛnom yɛ nneɛma ahodoɔ mmienu mama yɛnkenkan 1 Corinthians 2:6-8 nanso yɛka wɔn nyansa ho asɛm na ɛnyɛ wiase nyansa na ɛnyɛ wiase atumfoɔ a ɛretwa mu no deɛ na yɛka mo ahuntasɛm Nyankopɔn nyansa ahuntasɛm a wɔde ahunta ama yɛn n'animonyam ɛno na wiase atumfoɔ mu biara ahunu sɛ anka wɔhunu yɛ a anka wɔammɔ animonyam wura no asɛnnua mu ɛyɛ adanseɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ nyansa a onipa wɔfa Nyankopɔn ho no sonsoneɛ kɛseɛ da
nyansa a onipa wɔ a Twerɛ Kronkron no frɛ no sɛ wiase nyansa. Ɔsomafoɔ Paul sɛ yɛka wɔn a nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔdi mu na ɛnyɛ nyansa a ɛnyɛ wiase deɛ, ɛnyɛ wiase atumfoɔ a wɔbɛyi wɔn ho no deɛ. Nti ewiase nyansa no sɔnsɔneeɛ ɛda ɛne Nyankopɔn deɛ ntam. Wɔdeɛ yɛn nye ntom sɛ wobisa me nimdeɛ ne nyansa a ɛfa wɔ Nyankopɔn ho. Na nyansa a yɛreka ho asɛm yi ɛnyɛ wiase deɛ ɛna ɛnyɛ wiase nyansa. Asɛmmisa no sɛ nipa bebree no a tetefoɔ ne wɔn a wɔyɛ mmerɛ mu sisie no wɔn ɛnte Nyankopɔn asɛm no ase. Ɛwɔ sɛ nyansa a ɛwɔ hia ma nipa nkwagyeɛ no ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛte aseɛ. Bɛpɛ mu nnɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔnom anya wiase nyansa ne wiase nimdeɛ bebree. Nanso bɛpɛ mu nnɛ deɛ Twerɛ Kronkron no ka no wɔnom nte aseɛ. Adeɛ a ɛdi ho adanseɛ nie. Yɛwɔ anyansafoɔ bebree no a na ɛwɔ hɔ a wɔwɔ nimdeɛ ne nhunumu. Yɛwɔ Protestant nsɔrema ne nsɔre ahodoɔ a nipa ateɛ a wɔyɛ mmerɛ mu no asafo mma. Na sɛ wiase atumfoɔ no ate Nyankopɔn nyansa ase a na ɛwɔ sanka gyidie baako pɛ ɛna ɛwɔ sɛ wɔde wɔn ho kɔdɔn no na nokorɛ safo baako pɛ. Na ɔkɔsɛm a ɛwɔ mu no esiane sɛ wɔn abɔ ahweteɛ ɛwɔ mmeammea ahodoɔ ɔmo wɔ wɔn ankasa gyidie mu. Yɛnom yɛ nsɔre ahodoɔ a wɔn asafo ma bebree wɔ mu. Obi atete ne deɛ kyerɛ sɛ nyansa ne nteaseɛ ɛfa wɔ Nyankopɔn ho no wɔn nni bi. Wɔn nte Nyankopɔn ne nsɛm ase. Nyansa kuta wɔn no nko a nnɔɔso ɛma wɔn hunu Nyankopɔn ne nsɛm pɛpɛɛpɛ nwie. Yɛkyerɛ sɛ ewiase nyansa no ɛyɛ sononko firi nyansa a Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn afiri Twerɛ Kronkron no mu. Adɛn nti na wɔn nte Nyankopɔn asɛm no ase? Adɛn nti na wɔn ni saa nyansa ne nimdeɛ ɛfa Nyankopɔn ho? Onuabarima, nyansa ne nimdeɛ nyinaa no ɛyɛ adeɛ a wohia nipa nkwagyeɛ. Na saa akyɛdeɛ no Onyankopɔn na ɛde ma onipa biara ntumi nya. Na sɛ mpo anyansafoɔ no ɛbɔ wɔn ho mmɔden biara sɛ wɔbɛnya nyansa ne nimdeɛ ɛfa Onyamesom pa ho ɛne ewiase ɔmo de ewiase nyansa ahyɛ Nyankopɔn deɛ mu a wɔnom ɛbɛdi nkukuo. Yɛnkenkan Ɔsɛnkafoɔ ti 8:17 Ecclesiastes 8:17 ɛna mehunu Nyankopɔn ne yɛyɛ nyinaa sɛ onipa ntumi hunu nneɛma a wɔyɛ no owia aseɛ no sɛdeɛ onipa brɛ ne de hwehwɛ nanso ɔre nhunu. Na sɛ onyansafoɔ nso ka sɛ wɔbɛhunu a ɔre ntumi nhunu. Nyankopɔn ne nsɛm a ɛyɛ nokorɛ a yɛakan nie. Ɔse sɛdeɛ onipa brɛ de yɛahwehwɛ nyansa nanso ɔre nhunu. Na sɛ onyansafoɔ nso ka sɛ ɔbɛhunu a ɔre ntumi nhunu. Ɛyɛ biribi a anyɛ nipa nyinaa ɛne nipa ahoɔdene ne nipa nyansa mu. Na sɛ yɛnya nimdeɛ ne nyansa afa ɛyɛ Nyankopɔn ho ana ewiase nneɛma ho no onipa nni wɔn ara n'ahoɔdene a wɔde bɛhunu saa nneɛma yi mu. Ɛnɛ nipa bebree no atɔ nnaadaa mu. Nipa pɛ sɛ wɔnya Nyankopɔn ho nimdeɛ. Wɔpɛ Nyankopɔn nyansa wɔ wɔn ankasa ahoɔdene so. Na sɛdeɛ bia bɛhunu Nyankopɔn ne nsɛm no ɛyɛ adeɛ a bɛnam wɔ Nyankopɔn n'ahobanbɔ so ɛne wɔ Nyankopɔn ne mmoa so na nipa atumi anya Nyankopɔn mu nimdeɛ. Yɛnkenkan Acts 16:14
Na wɔbaa bi a ne din de Lydia a wɔtɔn tam kɔkɔɔ a ofiri Twerɛ Kronkron mu a wɔsom Nyankopɔn tee. Na Awurade buee n'akoma mu sɛ ɔntie deɛ Paul reka no. Here the Apostle Paul, a true Ɔsomafoɔ Paul sent by God, this is speaking. And there was a certain na woman named yɛɔbaa bi Lydia, wɔ hɔ no ma yɛfrɛ no Lydia, woman, ɔbaa defoɔ bi. times to be a Ɔresɛ saa berɛ no, na wɔtɔn tam kɔkɔɔ a ɛna wokura saa sika bi saa na wode di dwa bi saa no a, yɛkyerɛ sɛ nyɛ adwuma a nnipa nyinaa bɛtumi ayɛ. Deɛ yɛnkasa bia Lydia, yɛwɔ ɔbaa a ɔwɔ sika the preaching of the Apostle Paul. na wɔte ɔsomafoɔ Paul nkyerɛkyerɛ. To the account of Ɛdeɛ na ɛsiiɛ. Sɛdeɛ Luka the Lord ɛkaeɛ no, ɔsɔ no na Awurade buee n'akoma mu sɛ things which ɔhunu deɛ Paul reka no. had it not been for the intervention of Na the sɛ Lord, anka nyɛ Awurade understood ɛna ɛyɛɛ the mmoa a, preaching of the Apostle Paul. anka Lydia ante ɔsomafoɔ Paul ne nkyerɛkyerɛ ase. Na ɛyɛ ade a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ nyansa ɛnyɛ adeɛ a nnipa bɛtumi anam ɔno ara n'ahoɔden ne so anya. Wotumi mfiti w'ankasa wo pɛ mu anaa w'ahoɔden mu nya abere a Onyankopɔn ɛma wo anim wɔ. Ebi a na wopɛ sɛ wonya nyansa, ebi a na wɔ akoma so adeɛ bi wopɛ sɛ wonya nyansa. Dɛso nyansa ne nteaseɛ deɛ yɛde ma ɛyɛ akyɛde a ɛfiri Onyankopɔn. Mama yɛnkenkan Yohane nwoma edi kan eti num ɛnkyɛmu aduonu. 1 John 5:20. Na yɛnim sɛ Nyankopɔn ba no aba na wabɛma yɛn nyansa na wabɛma yɛn nteaseɛ de bɛhunu ɔnokwafoɔ no. Onua mesrɛ mo mama yɛn nteaseɛ. Yohane a wɔkasa wɔ ha yi ne yɛ Awurade Yesu suani no. Ɔsɛ na yɛnim sɛ Nyankopɔn ba no aba na wabɛma yɛn nteaseɛ a yɛde hunu ɔnokwafoɔ no. Wabɛma yɛn nteaseɛ. Wɔma yɛn nimdeɛ. Ɛfiri sɛ nimdeɛ n'asekyerɛ baako nso ne sɛ ɛyɛ nteaseɛ. Wama yɛn nteaseɛ. Ɛnyɛ adeɛ a yɛfiri yɛ a yɛpɛ mu anya. Ɛberɛ a Solomon ɛsɔree wɔ Nyankopɔn hɔ nyansa ne nimdeɛ no, ɛnyɛ adeɛ a Onyankopɔn fitii prɛko pɛ ɛde maa no. Wɔmfiri ɔno ara ne pɛ mu na wonyaeɛ. Mama yɛnkenkan ɛberɛ a Solomon ɛbɔ mpaeɛ srɛɛ nyansa no. Yɛnkenkan 1 Kings 3:7. Ahemfo nwoma edi kan eti mmiɛnsa nkyɛmu nso. Na afei ao Awurade me Nyankopɔn, wo na wasi w'akowa wɔ hene asi m'agya David anan mu. Na me deɛ meyɛ abɔfra ketewa, menim m'adi firi mu. Na w'akowa wɔ wo man a wayi wɔn, ɔman kɛseɛ a wɔn dodoɔ nti wɔntumi nkan wɔn mmu wɔn ano no mu. Verse 9. Enti ma w'akowa nteaseɛ adwene na memfa memu wo man atɛn, na mehunu papa ne bɔne mu, na hwan na obetumi abu wo man kɛseɛ yi atɛn. Verse 10. Na ɛsɔ Awurade ani sɛ Solomon abisa yɛn, na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ esiane sɛ wobisaa asɛm yi na woammisa ɛna dodoɔ amfa, na woammisa ahonyadeɛ amfa, ɛnso woammisa w'atamfo nkwa, na mmom wobisa nhunumu a wode betie atemmuo yi. Hwɛ, ma yɛ sɛdeɛ w'asɛm no sie. Hwɛ, mama wo nyansa ne nhunumu adwene a obiara a wodii w'anim nte sɛ wo, na w'akyiri nso obiara rensɔre a ɔsɛ wo. Amen. Sɛdeɛ Awurade nsɛm no sie. Understanding and the wisdom that Solomon is asking for was granted. And he said, Na behold, Solomon ɛsrɛ wɔ Nyankopɔn. Na adeɛ wɔsrɛ wɔ Nyankopɔn no, Onyankopɔn yɛ maa no. Ɔka sɛ hwɛ, ma yɛ sɛdeɛ w'asɛm no sie. Hwɛ, mama wo nyansa ne nhunumu adwene a obiara a odii w'anim nte sɛ wo, na w'akyiri nso obiara rensɔre a ɔsɛ wo. Enti Solomon bɛyɛɛ wɔ nipa a onipa nyansafo a wɔtena asase yi so. Ɛfiri sɛ nyansa a ɛwɔ Solomon mu no, ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na ɛde maa no.
wɔmfiri wɔn no ara ne pɛm ɛna onyaeɛ na mmom Onyankopɔn na ɛde maa no. Afei ma yɛhunu nsonsonoeɛ a ɛda nimdeɛ ne nyansa ntam. Saa nneɛma mmienu yi, sɛ wowɔ nteaseɛ a, nteaseɛ ne nyansa, nteaseɛ ne nimdeɛ, saa nneɛma mmienu yi ɛnante bom. Nsonsonoeɛ bɛn na ɛda saa nneɛma mmienu yi ntam, nteaseɛ ne nyansa anaa nimdeɛ? Nsonsonoeɛ bɛn na ɛda ntam mu? Wɔma yɛnkenkan mmɛbusɛm ati 9:7. Nyansa ne ade titiri, enti nya nyansa na fa w'ade nya nyinaa nya nhunumu. Proverbs 4:7. Nyansa ne nteaseɛ, sɛdeɛ Twerɛ Kronkron sɛ ne mmienu nyinaa nante bom. Nyansa yɛ adeɛ a Onyankopɔn de ma. Nteaseɛ anaa nhunumu nso a yɛkenkan firi Yohane nwoma ti no 20 no, ɛno nso yɛ adeɛ a Onyankopɔn de ma. Nyankopɔn ba no aba, ɔbɛma yɛn nteaseɛ a yɛde bɛhunu deɛ ɔyɛ ɔnokwafoɔ no, na yɛwɔ deɛ ɔyɛ ɔnokwafoɔ no mpo ne ba Yesu Kristo mu. Yɛn ne nokorɛ Nyankopɔn ne daa nkwa no. Enti Twerɛ Kronkron sɛ yɛnim sɛ Nyankopɔn ba no aba, wabɛma yɛn nteaseɛ. Enti nteaseɛ wɔ hɔ yi, Onyankopɔn de ma. Afei, sɛdeɛ Awurade ahyɛ no, sɛ wɔpɛ nimdeɛ a ɛsɛ nyansa ne ade titiri, enti nya nyansa na fa w'ahonya nyinaa nya nhunumu. Yɛnoma mmienu a ntam ntumi nteteɛ. Nimdeɛ ne nyansa, wotumi nya nyansa aberanteaseɛ nka ho. Na sɛ mpo wɔ nteaseɛ na sɛ yɛamfa nyansa no amma wo a, ɛne wo nteaseɛ no ɛmfa mfaso pa biara mmerɛ wo. Ɛwere sɛ nyansa ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ wote aseɛ. Na sɛ mpo wowɔ nteaseɛ na sɛ wo nteaseɛ a wowɔ no yɛ wiase deɛ nsɛ hwee, na nteaseɛ deɛ ɛne nyansa a wɔ Twerɛ Kronkron mu na ɛnam. Na abere biara bɛka Twerɛ nsɛm no, nimdeɛ anaa nyansa ne nteaseɛ ɛnante bom. Wɔma yɛnkenkan Twerɛ Kronkron no. Proverbs 3:13. Nya nhyira ne wɔ nipa a wɔhunu nyansa ne wɔ nipa a wɔnya nteaseɛ. Twerɛ Kronkron sɛ nhyira ne wɔ nipa a ɔnya nyansa, anaa nhyira ne wɔ nipa a wɔhunu nyansa ne wɔ nipa a wɔnya nteaseɛ. Nti nteaseɛ ne nyansa no, ne mmienu nyinaa nante bom. Afei wɔsɛmmisa ne sɛ, nsonsonoeɛ bɛn na ɛda nimdeɛ ne nyansa ntam? Na nyansa ne nteaseɛ ne mmienu nyinaa ɛnante bom. Na sɛ wonni nteaseɛ a, na wonte nneɛma ase a, wonnya nyansa. Nteaseɛ ne nyansa ne nteaseɛ yɛ adeɛ mmienu a wontumi ntete ntam wɔ. Nimdeɛ a wɔka ho asɛm no, sɛ ɛfiri Nyankopɔn asɛm mu a, sɛ Nyankopɔn asɛm mu nimdeɛ a, ɛno nso yɛ adeɛ a Onyankopɔn de ma. Wɔma yɛnkenkan Proverbs 1:23. Monnane mo ho ma me kasa kyerɛ. Hwɛ, mɛworɔ me honhom ama mo, mɛma mo ahunu me nsɛm. Ɛyɛ Onyankopɔn na wɔma yɛn ne nsɛm mu nteaseɛ. Ɔse, monnane mo ho ma me kasa kyerɛ. Hwɛ, mɛworɔ me honhom mama mo, anaa mɛhwie me honhom mama mo, mɛma mo ahunu me nsɛm. Enti nimdeɛ no nie, Onyankopɔn bɛma yɛn ne nsɛm mu nteaseɛ anaa ne nsɛm mu nhunumu. Ade a ɛdi ho adanseɛ nie. Mama yɛnkenkan Matthew nwoma ɛti 9:11. Matthew 19:11. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛbɛtumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn. Nti ɛyɛ adeɛ a yɛde ma. Ɛnyɛ adeɛ a wɔn mu bɛfiri w'ahoɔden no mu anya Nyankopɔn nsɛm mu nteaseɛ. Awurade Yesu Kristo sɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛbɛtumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn. Nti Nyankopɔn asɛm mu nteaseɛ no,
Nyankopɔn amfa ma wa wonte ase ɛna Nyankopɔn wasɛm mu hunumu Nyankopɔn wasɛm mu nte ase na ɛnyɛ wahoɔden bi so ne yɛbɛnam na wanya na yɛn ne botaeɛ nti a nipa bebree no wa atɔ na adabu ama wɔn ntumi hunu nokorɛ no ebinom ka sɛ wɔyɛ asɔfo nanso wɔn mu nte Nyankopɔn ne nsɛm ase ɛwɔ mu sɛ wɔn frɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ asɛmpakafoɔ wɔyɛ akyerɛkyerɛfoɔ wɔyɛ asɔfoɔ Awurade asoma wɔn na ayi wɔn ho nanso wɔn nim Nyankopɔn ne nsɛm mu yɛn kenkan 1 Timothy 1:7 pɛ sɛ wɔyɛ mmara kyerɛkyerɛfoɔ nanso wɔnte deɛ wɔka ne deɛ wɔhyɛ mu dene no aseɛ adɛn nti ɛna wɔn mu ɛnte deɛ wɔka na nnoɔma a wɔhyɛ mu dene no aseɛ wɔn mo nte aseɛ adɛn ntira ɛfiri sɛ wɔn mu ne nte aseɛ a wohia a Onyankopɔn de ama nnipa a wɔpɛ sɛ wɔde ma wɔn no ɛnni hɔ ma nnipa nyinaa adɛn ntira ne botaeɛ ne sɛn adɛn nti ne yɛwɔ nnipa dodoɔ no ara na ɛwɔ hɔ a yɛmma wɔn mo nte aseɛ anaasɛ nyansa efiri Nyankopɔn ne nsɛm mu wɔma yɛn kenkan Daniel 12:10 wɔbɛte nnipa bebree ho ahoa wɔn ho ama wɔpɔ na abɔnefoɔ bɛkɔ so ara adi asɛmmɔne abɔnefoɔ nyinaa renhunu aseɛ na ɛmadwemba na ɛbɛte aseɛ abɔnefoɔ no mu biara ne wɔbɛte aseɛ botaeɛ baako pɔte nti adipa dodoɔ no a ɛnte adeɛ a ɛwɔ hia sɛ wɔte aseɛ no aseɛ no esiane nnipa adwene bɔne yɛkuta wɔn mu nti ɛna wɔn mu hunu Nyankopɔn asɛm Twerɛ Kronkron no sɛ Nyankopɔn asɛm sɛ abɔnefoɔ no mu biara nte aseɛ ɔkasa abɔnefoɔ biara nte aseɛ kyerɛ sɛ ɔbɔnefoɔ biara nte aseɛ ɛmadwemba na ɛbɛte aseɛ wɔn ne ɛmadwemba yi wɔn ne nyansafoɔ yi yɛn ne nnipa a wɔ Nyankopɔn ama wɔn mo nte aseɛ a wɔhia ne Nyankopɔn asɛm mu nimdeɛ nyansa ɛyɛ ade a ɛyɛ mua nte aseɛ nte aseɛ yɛ ade a esi kakra nkakra sɛ ubisa sɛ sonsoneɛ bɛyɛ na ɛda nyansa ne nte aseɛ ntam a nyansa ne adeɛ ne mu ayɔ nyansa ɛwɔ ne mu ayɔ mu nyansa yɛ ade a ɛyɛ mua yɛka sɛ nte aseɛ a yɛn ɛyɛ ɔkwan a yɛfa so nya nyansa nkakra mɔma yɛn kenkan Isaiah 20:29-24 na wɔn a wɔfom wɔn honhom bɛnya nteaseɛ na anwiinwiifoɔ nso bɛsua adeɛ a wɔkyerɛ afa sɛdeɛ Nyankopɔn kaa no wɔ Yesaia ne nkɔmhyɛ mu no wɔn a wɔfom wɔn honhom mu bɛnya nteaseɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ kakra nkakra ɛna wɔde bɛte nneɔma ase kakra nkakra na wɔbɛhunu mfomsoɔ a ɛyɛ mmerɛ bi a bɛsenya wɔyɛ ɔyɛ na anwiinwiifoɔ nso bɛsua adeɛ a wɔkyerɛ afa nteaseɛ no ɛyɛ atwedeɛ a yɛforo anaasɛ yɛnam so konya nyansa na ɛsiane saa nteaseɛ no a wɔwɔ no nti kakra nkakra wobɛnyini aba abɛnya nyansa akɔpem sɛ awieɛ no wobɛnya nyansa wɔ ne mu ayɔ nyinaa mu sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ɛka wɔ Efesofoɔ nwoma mu no ɛtemi yɛnsa nkyɛmu 17 ne 18 na ɔma Kristo ɛmfa gyidie so ɛntena mo akoma mu na moagye ɔdɔ a ɛgyina pintin adi na mo ne ahoteefoɔ nyinaa nya terɛ ne tentene ne ne korɔn ne emu dɔ no yɛwɔ deɛ Twerɛ Kronkron pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛn ne mu ayɔ wɔ hɔ yɛwɔ nyansa mu ayɔ nyansa ne mu ayɔ nyansa ne pɛpɛɛpɛ na yɛn yɛ adeɛ a yɛnya no kakra nkakra na sɛdeɛ Paul ɔseɛ no ɔse na Kristo ɛnam gyidie a wɔama no agye hini wɔ ɔdɔ ne nteaseɛ wɔtena mo akoma mu na mo ne ahoteefoɔ nyinaa nya terɛ ne ne tentene ne ne korɔn ne emu dɔ no
umfiti prakope enkon kuduru saa mpempensoɔ no na mmom Twerɛ Kronkron no mu no sɛ wosuro wɔ Onyankopɔn a wɔn nsa betumi aka saa nyansa no ɔma yɛnkenkan 2 Timothy 3:15 na wofiri wɔ mmɔfra nim Twerɛ Kronkron no a ɛbɛtumi ama wahunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyidie soɔ akɔ nkwagyeɛ mu saa asɛm no atwerɛ bɛtumi ama wahunu nyansa ɛbɛtumi ama wanya nteaseɛ ɛbɛma wahunu nyansa akɔ nkwagyeɛ mu na yɛnam gyidie a ɛwɔ Kristo Yesu mu so anya saa nteaseɛ no sɛ woyi nyansa firi mu a anaa woyi gyidie firi mu a wohunu Nyankopɔn mu nyansa Twerɛ nsɛm kronkron no na ɛbɛtumi ama wahunu nyansa ɛbɛma wanya nteaseɛ ne nimdeɛ akɔ nkwagyeɛ mu wɔ gyidie a ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛnkyɛ mu 16 atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atɛniyie ateneatene ne tenenee mu nteteyɛ na Nyankopɔn nipa ayɛ pa a wasiesie nokora a ama nnwuma pa nyinaa saa atwerɛ nsɛm yi di ho adanseɛ sɛ nyansa wɔ hɔ yi kakra nkakra na yɛnya the words of God in the Bible. Knowledge of the word of God will give us the entire yɛbɛnam Nyankopɔn asɛm so ahunu Nyankopɔn nsɛm pɛpɛɛpɛ na Nyankopɔn asɛm na bɛma yɛ nyansa a ɛyɛ mua na ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na bɛma wo wɔ Nyankopɔn bɛma wo nteaseɛ wɔ Nyankopɔn bɛbue wo akoma mu ɛsɛ ne wɔbue liidi yɛ akoma mu no bɛwo sɛ nkakra no wo nso wobɛnya nyansa a wohia ma nkwagyeɛ na ne da soɔ ne sɛ wo nua yɛn amee wo nsɛmmisa no atumi ayiwa no gye sɛ wate ase ɛdɔɔso mpo sene de na mehwehwɛ meda ase Nyankopɔn nhyira wo Lipat po tayo ng Saipan, USA. Nandun si kapatid na Mama Yonko Saipan, USA, Onuabarima Legaspi. Saipan, want to was on my. And brother Daniel Razon, Nyankopɔn. Na oho wo di kan a obebisa ne nsɛmmisa wɔ Saipan. Hai no kanena ɔkɔ Church of Christ asafo. Brother Tete Kristo. Na masɛmmisa ne sɛ yɛn yɛ ade a ɛyɛ mabisa nsɔre ahodoɔ bebree amako mu Matthew 28 verse 19 maame nkan na Yesu ba ne wɔn bɛkasa sɛ wɔn sɛ wɔde wɔ soro ne asase so tumi nyinaa ma me na mede nkyɛmu 19 enti monkɔ kyerɛkyerɛ amanama nyinaa na mɔmmɔ wɔn asu nhyɛ Agya ne wɔba ne Honhom Kronkron din mu wanka sɛ mɔmmɔ wɔn asu wɔ nsuo mu ɔsɛ mɔmmɔ wɔn asu nhyɛ Agya ne wɔba ne Honhom Kronkron din mu anka sɛ mɔmmɔ wɔn asu wɔ nsuo mu ɔsɛ na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn deɛ mahyɛ mu nyinaa na hwɛ me ne mo wɔ hɔ na nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ yɛnkyerɛ sɛ adeɛ biara a saa berɛ no yɛyɛ no ɛwɔ sɛ yɛbɔ nnipa su wɔ Nyankopɔn dim na sɛ na deɛ maadwene mu yɛ me naa adɛn na yɛbɔ nnipa su wɔ nsuo mu na megye di sɛ saa nsɛmmisa yi anaa saa adeɛ yi ɛnyɛ honhom adeɛ na yɛn nsɛm a ɛdene sɛ wotumi yi ma no megye sɛ asɔfoɔ dodoɔ no a ɛbɛte aseɛ na afoforɔ nso atumi asua nti nsuo no asekyerɛ ne sɛn na yɛn yɛ ade a nsɔre foforɔ a makɔ wɔn antumi ante aseɛ wɔn antumi anyi ano yɛkasa nsuo a asekyerɛ ne sɛn sɛdeɛ wɔatwɛ no wɔ Twerɛ Kronkron mu no meda wo ase bebree brother Peter yɛn nso yɛda wo ase nanso mepɛ sɛ medi kan bɔ wɔ kɔkɔ wɔse nsɔre wabisa wɔn mu nyinaa ne nsɔre ahodoɔ a wɔakɔ nyinaa no obiara ntumi anyi w'ano nti wɔamu wonim nea wɔrehwehwɛ wɔamu wonim nea wɔrebisa ɛfiri sɛ wonim adeɛ a wɔrebisa a ade na wɔbɛka sɛ wɔn antumi anyi w'ano yɛne nyansasɛm a ɛwɔ mu
yɛn na mɛfrɛ ne sɛ nyansa no yɛn nyansa ɛwere sɛ wonnim adeɛ a wobisa a adeɛ biara a nipa bɛka akyerɛ wɔn sɛ dɔma no yɛ ne ti bɛ ɔbɛgye atum dɛso adɛn nti na woanyɛ wɔn ano yie no wantum wo ebi a na wonnim biribi fa ɛyɛ wonnim ade a wɔhwehwɛ ana wonnim ade a wɔpɛ dɛso mmisa wo deɛ wonim ɛwere sɛ ɛnyɛ wo wonim deɛ a wɔwɔ so ɛnyɛ wo a wonim deɛ a wɔwɔ na mede mano yie no bɛgyina mede mano yie no bɛgyina Nyankopɔn asɛm so asɛm no sɛ mɔmmɔ wɔn asu Awurade Yesu Kristo ɔne asuafoɔ 12 na ɛrekasa sɛ twerɛ nsɛm a ɛdi kan mo hyɛ ne nso a ase na Yesu ba ne wɔn bɛkasa sɛ wɔn na Yesu ne wɔn mo wɔne no ɛrekasa wɔn na wɔbaeɛ na ɔne Awurade Yesu Kristo ɛrekasa ɔne asuafoɔ 12 na ɛrekasa saa bɛ na Judas Iscariot yi nnoɔma nti na Yuda nka asuafoɔ no ho bio Matthew 28:16 asuafoɔ 12 no si mu kɔɔ Galilea bepɔ a Yesu twerɛɛ wɔn no so na wɔhunu no no wɔkoto sɔree no na ebinom gyee akyinnyeɛ na Yesu ba bɛkasa kyerɛɛ wɔn sɛ wɔde wɔsoro ne asase so tumi nyinaa ma me at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito, magsiyaon nga kayo. Ay timongko, ay kaya manamang ina masiyafu. Na sila'y inyong bautismuhan na mommo wona su enhye agya ne oba ne honhom kronkron din mu pamotwo onua uhuni na oni asuafo 12 na ɛkasa adeti na meka sansimi hayade ya wuhia so mobɛte twerɛ nsɛm no ase ɔka kyerɛ asuafo 12 no sɛ bonko enko ya manama nyinaa masuafo mommo wona su nti hwan ɛna ɛde asubɔ ne bɛhyehyɛ so asuafo 12 no na saa asubɔ yɛ asubɔ bɛn yɛnya honhom kronkron mu asubɔ yɛnya wogya mu asubɔ ɛfiri sɛ deɛ ɔbɛbɔ enipa asu wɔ honhom kronkron ne wogya mu no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo asuafo 12 no ntumi nyɛ mama yɛni ho adanseɛ Matthew 3:11 mede mɛbɔ mu asu nsuo mu kɔ adwenesakyere mu na deɛ wodi makyire reba no deɛ ɔkoron kyɛn me na ne mpapo wɔ mpo mɛnsɛ sɛ me kura ɔno na ɔbɛbɔ mu asu honhom kronkron ne ogya mu ogya ne honhom kronkron mu asubɔ no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo na ɛbɛyɛ ɛnyɛ nipa bi Yohane subɔni kaa sɛ deɛ wodi makyire reba no ɔyɛ kɛseɛ sene me na ne mpapo ɔno na ɔbɛbɔ mu asu ɔde honhom kronkron ne ogya bɛbɔ mu asuo nsuo nka ho honhom kronkron ne ogya nka ho nanso abra no ne asuafo 12 na ɛkasa no ɔka sɛ monkɔ ɛnkɔyɛ amanama nyinaa masuafo mɔmmɔ wɔn asu nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu ɛno nti asubɔ a Awurade Yesu Kristo ka ho asɛm no asuafo 12 no na ɛbɛbɔ na ɛnyɛ wɔn no ɛna ɛbɛbɔ wɔn saa asuo no ɛwere sɛ asubɔ a ɔbɛbɔ wɔn no ɛyɛ honhom kronkron ne wogya mu asubɔ ɔno pɛ na wɔbɛtumi ayɛ nanso deɛ wɔhyɛ asuafoɔ no sɛ wɔnyɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ asuafoɔ no bɛtumi abɛyɛ Awurade asuafoɔ no ɔse mɔmmɔ wɔn asu nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu ntɛmpa no wɔse ɛnyɛ nsuo bi asɛm ne yɛreka aha yi no yɛnka nsuo bi ho asɛm nanso asubɔ asekyerɛ ne sɛn wɔ twerɛ kronkron no mu asubɔ asekyerɛ ne sɛn wɔ twerɛ kronkron no mu yɛtwerɛ no wɔ asomafoɔ no nnwuma etia de no mmienu nkyɛmu 16 Acts 22:16 na afei adɛn na wɔrekyinkyim wo ho sɔre ma wɔmmɔ wo asu ɛnhoro wo bɔne na bɔ Awurade din Ananias ɛka kyerɛ Paul ɛwere sɛ Paul na wɔnyɛ amɛyɛ o Kristoni saa berɛ no
na mmom na wɔtaataa asafo no. Na sɛ berɛ Awurade frɛ no no, yɛsoma Ananias ma ne kɔɔ ne nkyɛn. Na Ananias ka kyerɛɛ Paul sɛ, adɛn na worekyinkyim wo ho? Sɔre ma wɔmmɔ wo asu, ɛnhoro wo bɔne, na bɔ Awurade din. Enti asubɔ ɛyɛ ɔkwan a yɛfa so hohoro yɛn bɔne gu. Afei asɛmmisa ne sɛ, saa ahohoroyɛ no, saa adwareɛ no, ɛhɛmfa ne yɛyɛ no wɔ, yɛbɔ ne hene, ɔma yɛnkenkan asomafo no nnwuma. Ɛtim wɔtwe, ayɛkyɛm aduasa nsia. Na wɔnam kwan so rekɔ no, wɔkɔduru asuo bi ho. Na opieni no kaa sɛ, hwɛ, nsuo ni, ɛdeɛn na esi masubɔ ho kwan? Yɛnom ne ade a esii wɔ Philip ne wɔ Ethiopia pieni no ntam. Opieni ne wɔ kofie, ɔkɔ Ethiopia. Na wɔyɛ Ethiopia hema hwɛsofoɔ. Na Honhom Kronkron no ama aka Filipo. Na yɛka kyerɛ Philip sɛ ɔnkɔ wɔ pieni no te aseɛ nam mu. Asuafoɔ no na wɔdi nkan. Ɔsomafoɔ Filipo kɔkɔsomee. Na ɛno akyire no yɛyi nnipa nson. Philip ɛkɔka nsɛmpa no kyerɛ wɔ pieni no. Na saa wɔ pieni no Ethiopia ɛna ofiri. Na ɛberɛ a wɔnam kwan so rekɔ no, te aseɛ nam no, baabi a nsuo pii wɔ no, ɔkɔduru nsuo bi so. Mpamɔtɔ mama yɛnte aseɛ sɛ saa te aseɛ nam yi, nam wiem yɛakɔkɔkasa yɛ honhom fam adeɛ. Ɛyɛ te aseɛ nam a ɛkɔ Jerusalem. Na ɛberɛ a wɔnam kwan so kɔ no, ɔkɔduru baabi a nsuo pii wɔ. Na opieni no ka kyerɛɛ Philip sɛ, nsuo ni, ɛdeɛn na esi masubɔ ho kwan? Ɛdeɛn na Philip kae? Philip sɛ no sɛ wode w'akoma nyinaa gyidi a ɛwɔ ho kwan saa. Ɛwɔ buaa sɛ, megye medi sɛ Yesu Kristo ne Nyankopɔn ba. Na wɔhyɛ maate ase nam no gyinae. Na wɔn baanu sane kɔɔ nsuo no mu. Filipo ne opieni no na ɔbɔɔ no asu. Ɛno nti asuba a Filipo ɛbɔɔ opieni no, ɛyɛ nsuo mu asubɔ. Ɛberɛ a no wɔnam kwan so kɔ Ethiopia no, ɔmotɔ yɛnya honhom fam adeɛ. Philip ne opieni no ɛsane kɔ nsuo mu ma Philip ɛbɔɔ no asu. Nti masɛmmisa ne sɛ, nsuo nko a na ɛyɛ ade de di dwuma wɔ asubɔ mu anaa? Ɔma yɛntie Ephesians 5:26. Na wɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ asɛm no ho. Para mahugasan ng kasalanan eh. Yung tubig, may kalakip na salita ng Diyos. Kaya nga bago mo ilubog sa tubig, na nsuo no, ɛne Nyankopɔn asɛm na nam. Botaeɛ ne sɛ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ ansa na ɛde wobɛnu nsuo mu no, ɛbɛdi kan aka Nyankopɔn asɛm akyerɛw te sɛdeɛ Filipo ɛyɛ wɔ pieni no. Ɛno nti asubɔ ɛne sɛ yɛbɛbɔ nipa bi asu wɔ nsuo mu na yɛde asɛm no ate wɔ niyi no ho. Asɛm no yɛ sononko firi nsuo. Na yɛnya honam fam adeɛ firi sɛ ɔwɔntɛn Paul sɛ na wɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ asɛm no mu ayɛ no kronkron. Adɛn nti ɛna yɛhia nsuo ni asɛm no? Ɛwere sɛ yɛn ne wɔ Nyankopɔn na kwan. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na wɔyɛnyɛ Filipo na ɛbɔɔ no tirim. Abere a Kristo yɛbɔɔ no asu no, nsuo mu ne yɛbɔɔ no asu wɔ Yordan asubɔnten mu. Na deɛ wɔ mu no sɛ ɔno ne deɛ no Honhom Kronkron ka ho.
Afi asuafo a Kristo atwire yɛbɔɔ wɔ nasuo no. Wɔn mo bɔ enipa su wɔ nsuo mu ɔmode Nyankopɔn asɛm ɛbɔ nipa su. Nyɛ nsuo nko akɛkɛ. Nti ansa na bɛdi kan bɔ wɔ nipa bi asuo no. Ɛyɛ sɛ di kan kyerɛkyerɛ no ansa. 1 Peter 1:22. Bɔnte mɔkora ho nokora sɛtie mu ɛnkɔ onuada a nkontompo inimu mu. Na momfiri akoma mu ɛno dɔ mo ho dendene. Na wɔmfiri aba a ɛporo mu na mmom wɔfiri deɛ ɛmporo mu. Ɛne sɛ wɔnam Nyankopɔn asɛm a ɛte aseɛ na ɛrebɛtena hɔ no so awo wɔn foforo. Ɛnti asubɔ deɛ ɛyɛ wo foforo yi. Ɛfiri aba a ɛmporo mu. Ɛnam Nyankopɔn asɛm a ɛte aseɛ no so awo wɔn foforo. Na saa Nyankopɔn asɛm no yɛnam nsuo so na ɛyɔ. Na wate wɔn ho na wɔde nsuo adwareɛ bɛte me ho wɔ asɛm no mu. Nti Nyankopɔn asɛm no ɛne nsuo ne nam ansa na yɛtumi abɔ nipa asu. Onua nsuo no yɛnyi mfiri mu. Honam fa mu nsuo yɛ ade a wohia wɔ asubɔ mu. Ɛwere sɛ ante saa deɛ a ɛne nkyerɛseɛ ma pɛɛfa asubɔ wɔn woyi nsuo firi mu a ɛne ɛbɛyera. Na asubɔ ase kyerɛ wɔ Greek kasɛm kyerɛ sɛ yɛde wu no biribi mu anaasɛ immersion. Yɛde wu no biribi mu yɛ ne baptism ase kyerɛ. Ito po ang baptizo. Ayan, mula sa Greek. Mama, From a derivative of G or yɛnkenkan firi Greek asɛm nkyerɛ asɛm baptizo. Baptizo ɛne sɛ yɛde wu no biribi mu biribi kata wɔ so korakora wo ho nyinaa ɛɛfoɔ. Asekyerɛ ne sɛ yɛde wu no biribi mu anaa yɛɛfoa wo ho. Nti wobɛsi dɛ no abɔ nipa asu anaa wode nipa anu biribi mu abrɛ nsuo nka ho. Nti wɔ nipa a yɛbɔ n'asuo no yɛhia Nyankopɔn asɛm ɛtumi ma nipa no asesa. Ɛno nti yɛhia nsakyerɛeɛ. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ bɔ wɔ asu a yɛde wobɛnu nsuo mu. Nti sɛneɛ ɛyɛ wode glaase ahyɛ nsuo mu no ɛbɛkɔ nsuo ase. Onipa a yɛde ne nu nsuo mu na yɛbɔ no asu wɔ nsuo mu no yɛyɛ ne sɛn. Den na ɛbɛto no wɔ. Yɛnkenkan Matthew 12:43. Sɛ wɔhom fi no firi wɔ nipa no mu a ɔkɔkyinkyini akɔreɛ so hwehwɛ wɔ home na wɔnya bi. Ɛno nti yɛsubɔ ɛyɛ adeɛ a yɛde pempam ana yɛde pamapam ahomɔne. Ɛwere sɛ Awurade Yesu Kristo se sɛ wɔhom fi no firi wɔ nipa mu a ɔkɔkyini akɔreɛ so ɔnam nsuo mu ade kyerɛ sɛ ɔmo firi adi. Ɛsa ne nsuo no nti wɔn nam Nyankopɔn asɛm no so ahomɔne no bɛfiri onipa a yɛde nanu nsuo mu wɔ asubɔ mu. Yɛbɛnam Nyankopɔn asɛm so ɛne nsuo no atumi ahoro nipa no bɔne. Nti yɛwɔ asubɔ no deɛ asuafoɔ no yɛɔyɛ no ɛyɛ wɔgya mu asubɔ. No mmom sɛ ɛba Honhom Kronkron ne wɔgya mu asubɔ a ɛyɛ Kristo na ɛbɛyɛ. Ɛfiri sɛ onipa biara ni wɔ ɔbɛtumi abɔ wɔ asu wɔgya ne Honhom Kronkron mu. Onyankopɔn amfa saa tumi no ma wɔ nipa biara sɛ ɔma wɔ asu wɔ ogya ne Honhom Kronkron. Asuafoɔ dubaako no wɔamma wɔn saa tumi no sɛ ɔmɔmmɔ nipa asu wɔ ogya ne Honhom Kronkron. Ɛfiri sɛ wɔn ankasa mu mpo Awurade Yesu Kristo bɔ wɔn asu wɔ ogya ne Honhom Kronkron. Nanso yɛnam Nyankopɔn asɛm so ɛbɔ wɔn asu ɛwɔ ogya ne Honhom Kronkron. Ɛberɛ bi baeɛ a yɛbɔ wɔn asu wɔ nsuo mu wieɛ no Awurade Yesu Kristo nam ogya ne Honhom Kronkron so ɛbɔ wɔn asu. Wɔn ntumi mfa ogya ne Honhom Kronkron mmɔ nipa so gye Kristo nko na ɛbɛtumi ayɛ. Mpo asuafoɔ dubaako no Kristo ɛbɔ wɔn asu wɔ honhom ne nokorɛ mu. Ana Honhom Kronkron ne ogya mu bɛpa akyerɛ sɛn. Ebia na wowɔ wankasa wadwenkyerɛ ana wɔnte aseɛ fa nsuo ho. Nanso nsuo a yɛreka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron mu no ɛnyɛ nsuo kɛkɛ. Ɛyɛ nsuo ne Nyankopɔn asɛm. Yɛn ne asubɔ nsuo. Afei
Espiritu Santo. Sa mo wona su enhye agya Bautismoan sa pangalan ng na wɔba na wɔhom kronkron din na se kyerɛ ne sɛ Pakinggan nyo kapatid, ano? ade nti ɛde yɛka sɛ Sinabi, yɛmmɔ wona su enhye agya na wɔba na wɔhom kronkron din mu. Onua mesrɛ wo tie. Anka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔ n'asu. Anka sɛ momfa agya no wɔba na wɔhom kronkron din mmɔ wɔ n'asu. Daabi. Ase mommɔ wɔ n'asu enhye. Mommɔ wɔ n'asu enhye agya na wɔba na wɔhom kronkron din mu. Baptizing them in the name of the Father. Bautismoan sa. Yung pong Na preposition nagtuturo. mas mommɔ wɔ n'asu Bakit po? enhye. Asɛm a yɛsɛm enhye no yɛn ɛyɛ beaeɛ. Yɛn yɛ beaeɛ. Ɛfiri sɛ beaeɛ no agya no wɔba na wɔhom kronkron din hyɛ hɔ. Ɛyɛ beaeɛ a na ɔsɛ mommɔ wɔ n'asu enhye. Yɛn de beaeɛ wanka sɛ momfa edin ne na ɛmmɔ wɔ n'asu. Daabi ɔsɛ mommɔ wɔ n'asu enhye agya no wɔba no din mu nti yɛn de beaeɛ bɛn a ahemfa na agya no din wɔ. Ɔma yɛn kenkan Deuteronomy 12 verse 5. Na ɛmmɔ faako a Awurade bɛyi mo mmusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ na wɔtena no na monhwɛ na ɛhɔ na monkoro. At doon kayo paroroon. Yung palang pangalan ng Diyos, merong lugar na lalagyan. Ɛno nti Onyankopɔn din no yɛwɔ beaeɛ bi a ɛda. Onyankopɔn ayi baabi a ɔde ne din bɛto. Wontumi ntwe Nyankopɔn din nkɔto baabi biara a wopɛ. Onyankopɔn ayi beaeɛ bi a ɔde ne din bɛto hɔ na yɛn yɛ ne fie. Mama yɛn kenkan Brasosɛm nwoma a ɛtɔ so mmienu eti nson nkyɛmu du nsia. 2 Chronicles 7:16. Na afei mafa efie yi ayɛ no kronkron bea sɛ me din ntena hɔ nkosi daa na m'ani na makoma bɛtena hɔ ɛna nyinaa. Ɔsɛ na mafa fie yi. Afei mafa fie yi ayɛ no kronkron. Nti yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn de ne din ato hɔ na yɛn yɛ ne fie. Ɛna Twerɛ Kronkron no mu no Nyankopɔn fie no ase kyerɛ baako no ɛyɛ Nyankopɔn asafo. Church of God. Mama yɛn kenkan 1 Timothy 3:15. Na sɛ bi a mekyɛre a wɔgunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Nokora dum ne nyinasoɔ no mu. Ang bahay po ng Diyos sa Biblia ay ang iglesia ng Diyos. Nyankopɔn asɛm no Pinili ng Diyos para paglagyan niya ng ɛsɛ Nyankopɔn fie a wɔayie no yɛ Nyankopɔn asafo. Yɛn ne efie a Nyankopɔn ayi sɛ ɔde ne din bɛto hɔ. Nti Nyankopɔn din no asafo no mu na wɔ. Na ɛberɛ Awurade Yesu Kristo kaa sɛ mommɔ wɔn asu enhye. Mommɔ wɔn asu enhye agya ne wɔba ne wɔn kronkron din mu. Agya ne din wɔ hene. Ɔsɛ na mafa fie yi ayɛ no kronkron. Ɛne deɛ Awurade kaeɛ. Efie no yɛ asafo no. Nti asafo no mu no faako a Onyankopɔn din wɔ no. Ɛhɔnom na ɛwɔ sɛ asubɔ no nso yɛbɔ no wɔ. Adeɛ di ho adanseɛ sɛ Nyankopɔn asafo mu na ɛwɔ sɛ asubɔ ɔkɔ soɔ no. Asafo a ɛyɛ baabi ɛyɛ Nyankopɔn fie no. Ɛhɔnom na ɛwɔ sɛ yɛbɔ nipa asuo. Ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 12:13. Na yɛn nyinaa nso Yudafoɔ, Elafoɔ, nkoa Adesua wɔbɔɔ yɛn asu honhom baako ma yɛbɛyɛ nipadua baako. Na wɔma yɛn nyinaa nom honhom baako. Paul ka kyerɛ Tete Kristofoɔ no sɛ wɔbɔɔ yɛn nyinaa asu ɛhyɛ honhom baako mu ama nipadua baako. Na saa nipadua baako no a yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛeɛ no ɛyɛ nipadua bɛn. Colossians 1:18. Na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Nipadua no ɛyɛ asafo no. Ɛhɔnom na yɛbɔ Kristofoɔ nyinaa asu. Asafo no mu ɛna ɛhɔnom na agya no din wɔ adenkyerɛ. Ɛre sɛ agya Nyankopɔn din wɔ asafo no mu. Ɛno na wayi ne fie sɛ ɔde ne din bɛto hɔ daa. Na Kristo nso wɔ asafo no mu bi. Ɔwɔ Nyankopɔn fie. Hebrefoɔ nwoma eti du ɛnkyɛmu aduonu baako. Hebrews 10:21.
ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fi sɔfo kɛseɛ nti Kristo wɔ hene. Ɔno na ɔyɛ ɔsɔfo kɛseɛ wɔ Nyankopɔn fie hɔ. Nyankopɔn dini no ɛwɔ ne fie. Ɔba no ɛyɛ asafo ne tire, na Honhom Kronkron no nso ɔwɔ hene fa. Ɛno nso te nipadua no mu bi, ɛno nso te Nyankopɔn asafo no mu. Ephesians 4:4. Ɛfiri sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ wɔafrɛ mo nso mɔfra ba nipadua baako mu. Sɛ nipadua baako no mu ɛyɛ asafo no, ɛhɔ no na honhom no wɔ. Sɛdeɛ wɔafrɛ mo nso mɔfra ne Adesua baako mu no. Awurade baako, gyidie baako, asubɔ baako. Wɔn nyinaa wɔ nipadua baako mu. Na saa nipadua baako no, ne nokora asafo a wɔtwerɛ Kronkron ma yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo. Nyankopɔn din na ɛda so. Na saa asafo ne Nyankopɔn asafo. Kristo nso wɔ hɔ no mu bi. Ɔno na wɔyɛ Nyankopɔn asafo ne ti. Na saa nipadua baako no, yɛwɔ honhom baako, wɔ Adesua baako, ɛna wɔ asubɔ baako. Nti asubɔ nso yɛwɔ baabi a ɛbɔ asuo. Na saa beaeɛ no ɛyɛ beaeɛ bɛn. Na hɔnom na Agya no wɔ Ba na Honhom Kronkron no ɛwɔ. Na saa asafo ne Nyankopɔn asafo. Na asɛm a asɛm wɔ no so nhyɛ yɛn de beaeɛ a Agya no wɔ Ba no din ɛwɔ, ɛna Honhom Kronkron no nso saa ara. Ɔma yɛwerɛ mfiri anuanom. Agya no mpo din wɔ beaeɛ. Wɔse mafa fie sɛdeɛ Nyankopɔn asie no. Mafa fie ayɛ no kronkron sɛ me din tena hɔ daa. Nti sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ wohyɛ Agya no din mu a, saa Agya Nyankopɔn no Awurade ne din ato wɔ no. Yɛn na yɛn Nyankopɔn asafo no. Yɛn wɔ asase yi so. Nti Nyankopɔn fie a wayi a wɔde ne din ato wɔ no ɛyɛ asafo. Na no ne ma no yie ma wo. Na sɛ wɔka sɛ nyɛ no ne wa no yie a wɔpɛ so a ɛyɛ wa wasɛ mentumi nyere wo. Brother Eli meda wase. Na ɛyɛ ne die ne animuonyam hyɛ sɛ maba bɛpii ha yi. Na ɛmu da hɔ na wano yie no ɛno ne ade a mɛhwehwɛ. Yɛda wase. Anuanom a ɛwɔ Saipan USA. Afei deɛ wanya obi a wobɛtumi ayi wo Nsɛmmisa ano ama wo. Ɔma yɛnkɔ San Miguel Bulacan ne Brother Danny Navales. Brother Danny Bonto wasoma yɛni. Brother Daniel asadan ka Nyankopɔn Brother Eli so. Yɛhɔ wɔ ha yi ɔfiri San Miguel Bulacan. Yɛyɛ Brother Kenneth de los Santos. Ɔyɛ Mormon ni. Ɛyɛ ɔfiri Poblacion San Miguel Bulacan. Onua hyɛ wo Nsɛmmisa no ase. Mo Nsɛmmisa ne sɛ Yesu Kristo ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛberɛ a na Agya no bɔ wiase no na Yesu wɔ ne nkyɛn anaa? Ɛberɛ a ɔbɔɔ ɔsoro ne asase no na Yesu Kristo wɔ ne nkyɛn anaa? Na sɛ ɛyɛ nokorɛ a ɛneɛ abɔfra no a yɛwoo no wɔ Yerusalem na yɛwoo no too mmɔde dedaka mu no ɛyɛ ɔno na no wɔ ne Agya no te aseɛ ɛberɛ a na yɛbɔ wiase anaa? Onuabarima Kenneth sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛte aseɛ Kristo na ɔne Agya no na ɛwɔ hɔ. Abra na Maria kra nyanwo no na wɔne Agya no te. Ewiase no deɛ abra na yɛbɔ wiase na wɔne Agya no na ɛwɔ hɔ. Bɔma yɛnkenka mabusɛm ɛte de asa ankyemu nan. Wɔn na waforo akɔ soro na wasane. Wɔn na wokura mframa wɔ ne nsam. Wɔn na wɔboa nsuo ano gu ntoma mu. Wɔn na wɔde asase ano nyinaa sisi hɔ. Na wonim wa ne din de sɛn na ne ba din de sɛn. Deɛ ɔbɔ asase yi ɔwɔ ba. Ne ba no ne din de sɛn. Sɛ wonim wa kɛn. Abra ɔde asase nyinaa so sisi hɔ. Abra ɔbɔ asase na ɔwɔ ba. Na ne ba no ne wɔ hɔ abra no wɔbɔ asase no yɛ Kristo. Wɔn nyinaa na ɛte bom yɛnkenkan John 17:5. Na afei Agya fɛ animuonyam a mewɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn.
nagtamo na siya ng na kaluwalhatian sa Ama. asa krada Bakit ang tawag niya ay Ama? Kasi ibebo siya wiase no na wone agya no ewo siya animonyam awo animonyam wo agya no nkyɛn ade ti ne ofra ne sɛ agya ɛwe sɛ agya ne ba ne no yɛnkenka no nnwomati mmienu nkyɛmu nson Psalms 2:7 na mɛka no deɛ Awurade yɛhyɛ no Awurade asɛm ne sɛ mɛba ne wo ɛnɛ na ma wo wo niya, ikaw ay aking anak. ano ne no Onyankopɔn aka akyerɛ ne sɛ mɛba ne wo Nung hindi pa ɛnɛ na ma wo wo lupa, bago dabɛn ang sanlibutan ay abere a ngayon. ne yɛnya mmɔ asase no Ngayon, ansa na yɛbɛhyɛ ni Maria. Basahin natin ang Jesus. ewiase aseɛ no na so hwan na Maria ɛwoo no mama yɛnkenkan Hebrews 10:5 ɛnti wɔreba wiase no ɛna wɔkaa sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛ de yɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie de ama me ɔmotwɛw brother Kenneth sɛ mohyɛ ne nso a Awurade Yesu Kristo se ɛnti ɔreba wiase no kyerɛ sɛ ɔmfiri ha ɛnyɛ ha yi na wɔhyɛ aseɛ firiɛ ɔse nti na ɔse nti ɔreba wiase no banko no wɔbaa wiase ɛwɔ kaa sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie de ama me ɛno nti ɛberɛ a no wɔba wiase no na yɛsiesie ɔhonam bi ama no na ɛno ne ade a Maria nyinsɛn ne woeɛ no ɛfrɛ no sɛn yɛnkenkan John 1:14 na asɛm no bɛyɛɛ honam na asɛm no bɛsoɛɛ yɛn mu na yɛhunu n'anim onyam sɛ agya no ba a ɔwoo no korɔ animuonyam na adom ne nokorɛ ayɛ no ma Yun palang katawan na yun, katawang tao. Sabi ng Biblia, ɛno nti saa nipadua no a yɛka ho asɛm no yɛ ne honam nipadua asɛm no bɛyɛɛ honam ɔbɛtena honamdua mu ɛberɛ a Nyankopɔn ba no baa wiase no Nyankopɔn ne dɔba korɔ woo no no ɛberɛ a wɔreba wiase no Onyankopɔn siesie nipadua maa no na saa nipadua no naintindihan mo, kapatid na Kenneth? ɛno ɛna Maria nyinsɛn ne woeɛ Onuabarima Kenneth wate aseɛ anamate aseɛ meda wase bebree sɛ ɔma me wano yie so danka Nyankopɔn yɛnuanom afiri San Miguel Bulacan brother Kenneth ɛsrɛ wo bra bɛtie asubɔ nkyerɛkyerɛ no na anuanom sɛsia yi no yɛde yɛwiase Twerɛ Kronkron de sɛ no mu nsɛmmisa mmerɛ nyinaa ba na wieɛ yɛde obi biara a wɔn tie dwumadie wɔ akwaneasa ahodoɔ so no ase wɔ mmeammea ahodoɔ wɔn nso a wɔretie wɔ internet so wɔn a wɔhwɛ live streaming anaasɛ dwumadie a ɛrekɔ so yi yɛde Awurade ase sɛ yɛn nsa tumi aka akonnwa pa a wɔde asom yɛn. Bago po tayo pansamantalang muling maghiwa-hiwalay, mga kapatid, amin po kayong ansa na yɛbɛpɔn ama yɛn ntam wɔtete yɛ koraa no anuanom mesrɛ mo ada na tayo po mereto nsa afrɛ mo mesrɛ mo moma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. salamat sa Diyos. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, Yɛn agya Nyankopɔn muli po twɛde yɛn mpɔn tapos ng ilang mga sandali Abio. ng aming pakikinig ng iyong mga banal na katuwiran. nna kakora Salamat kami sa iyo, Ama. a yɛtie wo tenene nsɛm kronkron no agya yɛda wo ase Sa aming mga sɛ woma yɛn ano yie sa bawat tanong ng mga taong naghahanap ng wode yɛn mabue yɛ adwene mu ama nsɛmmisa mo sa amin. biara a nnipa a wɔpɛ w'ano yie no Sa iyong banal na kasulatan. ɛhwehwɛ wakyerɛkyerɛ yɛn Salamat po sa nneɛma a pagpapaloob ɛnam sa aming wɔtwerɛ nsɛm maging kronkron so paniniwala sa pasimula. yɛda wo ase sɛ aberɛ ne aberɛ gyina wotenetene Di mo gyidie pinapahintulot a ɛkuta yɛn a ɛyɛ atoro maniwala sa mga woahunu yɛn mmɔbɔ walang katotohanang turo ng na woamma yɛ kwan pananampalataya. ama yɛanyɛ atorɔ nkyerɛkyerɛ anni At sa iyong ama yɛanyɛ adaadaafoɔ nkyerɛkyerɛ anni mahamak lamang kami sa woama yɛagye wo ne wo nsɛm adi yɛso nni mfasoɔ dɛso agya yɛnim sɛ wobɛhunu yɛn mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ma ha yɛnte wo nsɛm ase bebree
makapanumbalik sa'yo. Yɛnim sɛ Kondisyonan mo po ma yɛn ang akoma so adeɛ taong nakinig na wapɛpɛ bi ang kanilang na mga yɛne wo storya. ntumi mmom. Sa Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ nyɔnko makasama nnipa namin sila wɔtie wɔ nkyerɛkyerɛ ne wɔ sa n'abusua. pag-angat, pagkakilala at Yɛsrɛ wo paglingkod sa'yo. ma Alalahanin wɔnka yɛn ang ho aming na mga yɛntumi kaaway, nsom wo wɔ kwan pa so. mga taong Agya, yɛsrɛ wo sɛ bawat ka isa yɛn sa atamfoɔ, mga nalalaman mo po ang aming nasa nnipa a puso. wɔdwene yɛn ho bɔne. Ibig din namin silang makakilala. Agya, wo na wonim yɛn nyinaa koma so adeɛ. Kung ba magama maaari, pagkasama-sama kami sa Yɛn mpaebɔ ne isang sɛ pananampalataya. ma wohunu wo pɛ, na sɛ ɛbɛtumi a ma yɛn nyinaa yɛntumi mmom Patuloy na yɛnnam gyidie na mapa iyong banal na ɛyɛ espiritu wo pɛ so. sa aming mga Ɛberɛ a magtanim ka ng pag-ibig sa aming mga yɛde sua yi bɛ na wie yɛ mmerɛ tiawa yi mu no, yɛsrɛ wo sɛ ma wo Honhom Kronkron ne yɛ akoma mu hene. Yɛsrɛ wo yi ntanta nyinaa firi yɛn akoma mu, ɛna sɛ ɛntia wo pa a ɛbɔ mpaeɛ nso srɛ wɔn a wɔyɛ ɛma wɔn a wɔyɛ adeɛ. Kae wɔn a wodi hia, wɔn a wodi awerɛhoɔ. Agya, wɔn nkutoo ne yɛn werɛ kyekyerefoɔ kɛseɛ. Yɛsrɛ wo sɛ aboro nyinaa ma yɛgya wɔ anim adom ne nhyira. Yɛsrɛ wo sɛ yɛn bɔne ne yɛn mmarato bebree no fa kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho daa abere a yɛgu so ɛyɛ yɛn asɛdeɛ ma wo. Wo na animuonyam ayɛyie yɛwɔ deɛ yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ɔma yɛn nsa nka daa nkwadɔ ne nhyira ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene sesie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Muli po namin Yɛretɔn nsa afra mu bio aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 6 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ wɔbɛba bɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwie akɔma mu nyinaa.